Abusia ɛha Pem TV na yɛde nananom amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛsom mo ɛne nti yɛde mu apie mu ɛwɔ Nkoranza Akuma ɛhɔ ɛna Okomfo Anokye Oboabaduo festival no ɛkɔ so dan deɛ mo hwɛ yi ɛyɛ day 1 Akomdwa a na ɛkɔ so ɛwɔ nananom asɔneyɛ na Okomfo Anokye asɔ bosom ɛde ɛkyia nananom ahemfo a ɔmo Akuma na yɛka tumi ɛne animuonyam a nananom ɛde adom Okomfo Anokye a na eniano twedi ampontete bɔrebɔre no adom no nyansa nimdeɛ ahobraseɛ eni animuonyam stronko kra a odidi ne dwuma ɛwɔ Akuma ɛne ntia bɛsrɛw sɛfo ani kyerɛ Akuma Abusia me mama baba eba Pem TV na Pem biriba pie mu ewo Akuma Nkoranza Akuma eho ena Okomfo Anokye eye Oboabaduo festival a ekoso no ene ebeka se eyede tu enra ena omutu dapa na se eka se abo Akomdwa de a ene ya Akomdwa edikan anything yeva ni say day 1 activity day no ankasa ene yeso abosom Okomfo Anokye eso ane bosom anything ocha ayemfo a omo Akuma enyina de omanimonyam abeta tire so ohwe machi a wo za ahemfo no etete ho a omo de omanimonyam abeta tire anything beso sejebre na wi amamre no ni amane ya ne fa ene kwanya nananom fa so shefa ewo Akuma Okomfo Anokye abase Okomfo Anokye oni wa busi miasa ene wa konfo yina ya ma mo fi siapa Abusia Okomfo Anokye Oboabaduo festival no eno ena eguso a etwagu ewo ye kasafoni so obaso a na wa share na like na drop your comment na ye ka Okomfo Anokye a obiri konfo petabiribi dudu biribi nyankomia borebore ena ede no asi ho awiye mrim so ompai fa hodi ema afoforo ene nti na kyakwan ewo Nkoranza Akuma na nananom ahemfo apie mu ewo ha sanso nananom Akomfo efiri achichi ni benche aba Akomdwa a edikan ena mo hwei na ene nana eso ne bosom a chese bosom no odi diasa na odi achiacha nananom ama nananom akwaba amamrewe efe papa na Okomfo Anokye eya Akomfo a me mahu se uyi Ghana Akomfo nipa du ejina ho a wani first ena obeto so mienu eba ho brase a odidi ne dwuma ene enkoden a odidi ne dwuma no kredie ewo nafa ene nti ena abri nyina aya na eyema hohoahoa se mebo ne hodawu ama Ghana fo nyina enya ne so emfaso empani se yenkoti adurumra eni ahahan na yesi akom enye ntwa ho eni aduru na yeka aduru dia na yeka Okomfo Anokye a ne kyakwan ewo Nkoranza Akuma na wabem papa a wo awaresem wo court case wo adwuma sem BBP a ayo kodanda sunsumu protection ni nyina odimu ntitima pa enti mesro se wawaresem atitia pansam se edutuo anase accident ena wenya ena obebi ebu ena opese wo kyekere anase ukoda na bia eso a ukum ebu no odi wani eche na so ya obesiewo ama wo ho atɔ na Okomfo Anokye esan etete akomfo epai fa hodi ema afoforo eni nti ebɛhwɛ sɛ monje bre na monhwɛ afahye kyenkyerinkyiri a ɛkɔso ɛwɔ Nkoranza Akuma empani sɛ ye pa yebehunu nti ena ye kyekere boa na da bia semti ena ye dokoto kwadu a ye jam ho eni nti ebɛhwɛ sɛ odi wani ebɛkyerɛ Nkoranza Akuma na wabisa Okomfo Anokye aso ye akraketo akra ebɛkyerɛ na wonso wakɔgye wo fa hodie nana yemo wafinhyia pa yemo mo apiao se afimu nso wahyefa amana ye krabehwe na menim se ne yebesi e wafahye yase enkosi se afahye ne bekɔ awiye edakwasiara no yenso yebekoso asomo sompa e wo Pem TV so obaso a no like and share no drop your comment na twedi amponte duma obo no wiase no ono so adom aboa na wahwe so abra ho emma asembi medamase nyaado
Any of